Ɛyɛ Tintini Twɛn TV na ɛnɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛnɛ mo ani gu so a mohwɛ yi. Yɛnyɛ Kwam Bɔga, Tit for Tat fame a wagye din apueɛ ne atɔeɛ nyina. Bɔga, na ɛte sɛn? Nyame adom na aso ɛ. Oh, Nyame adaworoma. Tintini Twɛn TV foɔ nyinaa da wase. Na yɛkyea wo ma wakɔ aba. Megye obi biara so. Oh, okay. Bɔga, wadaworoma sɛ ɛnnɛ yɛbaa sɛ yɛne wo ba bɛyɛ interview a, deɛ nti a yɛbaeɛ nyinaa ne sɛ Tit for Tat akyini aduru baabi a, kyerɛ sɛ baabiara wokɔ Kyinkyini Twɛn TV deɛ a, Tit for Tat agye nsirihaha, agye din wɔ baabiara. Ɛdeɛn secret paa na ɛwɔ saa sini no mu a enti no baabiara agye din saa? Okay, by the way, ma menkyia me fans, wate aseɛ. Me ne mo mmienu gye ɛbɔn wɔ kwan ne mmerɛ, wate aseɛ. Mepaakyɛw o, secret biara ni hɔ. Biribiara yɛ otwa di ampo Nyame, yɛn nkwagye aduro, nkwagye biribiara. Ɛyɛ Onyame na ama adwuma wei abɛduru baabi aduro no. Deɛ mewɔ ara ka no. Na sɛ tit for tat agye din nyinaa no, ɛyɛ Nyankopɔn Tweaduampɔn Nyame a wode wo ho atwere no botantim, basayiadɔm, ɛno nti na ama tit for tat kɔ n'anim saa. Na sesie ankasa yi, wo botae paa a ɛwɔ sini mu a, anaasɛ sesie ara no, wo aim, anaasɛ wo bɔberɛ a wobɔ kɔ no, sɛn na ɛteɛ? Ok, meda wo bi ase. Me, me botaeɛ ne sɛ, sɛ Nyame bɛhyira me ama maduru, mayɛ big kɛseɛ wɔ wiase afanan nyinaa. Kyerɛ sɛ adwuma no ɛnyɛ easy, ɛyɛ den, but Onyame deɛ abɛduru baabi aduru deɛ, twɛ deɛ mpɛ sɛ yɛ da no aseɛ. Wate aseɛ? Nti meda obi biara ase, adwuma no botaeɛ sɛ mɛdu far na ma wiase afanan nyinaa yɛ dɛn, ate me me din Kwame Bɔga. Na wowɔ botae bi sɛ after tit for tat wobɛ wode sini bi bɛba anaasɛ sini bi gu akwan mu a ɛpɛ sɛ ɛba anaa? Ok, ɛnɛ me ne me me crew nyinaa ahyia ma yɛadi ho nkɔmmɔ bebrebe. Ɛnkyɛ mede series bi a ɛreba no ano ɔden a series a yɛbɛyi stars bebree na ɛwɔ mu. Yɛde social media stars bi te sɛ Baba Spirit, wate aseɛ, sɛ wɔn Baba Spirit, wate aseɛ, yɛbɛyi so nnipa bebrebe, Kumawu stars, Nkran stars nyinaa yɛbɛyi so mu nyinaa series no ano ɔden a ɛno na me ne me crew adwene ho a yɛde brɛ atiefo. Ɛyɛ a na wo ne Lewin ankasa yɛtaa hu wo ne no ankasa sɛ baabiara owura a na wawura, otie a na watie mu. Secret bɛn na ɛwɔ mu a enti wo ne Lewin yɛ free saa na baabiara a na ɔkɔ a na wo nso so wosa no? Kwadwo Nkansah Lewin yɛ mefa no sɛ m'adamfo a me ne wɔ movie industry mu. Wohu sɛ kane no na meyɛ location manager, production manager, nti wohwɛ ne nnwom biara no a me na mepɛ baabi ma yɛtwa ne nnwom, mmaa bi a wɔbɛba biara ɛyɛ me a na me a me saa time meyɛ crew, wate aseɛ, nti ɔma mepɛ, ɔpɛɛ m'asɛm. Ɛnyɛ sɛ obi pɛ sɛ wopɛ ahohyehyɛ anaasɛ sei. Ɛyɛ adwuma a na me ne no yɛ na ohuu sɛ respect wɔ me ne no mmienu ntam. Mebu no, ɔno nso bu me ɛna me ne no kɔ baabiara. Nti nyɛ sɛ Kojo nka sɛ wura ha na me mawura ha. Ɛyɛ adwuma na na me ne no Na yɛ. Kwame Bɔga, Kyinkyin Twɛn TV a yɛwɔ so yi, obiara pɛ sɛ ohu wo farebae anaasɛ wo bɔberɛ, baabi a wobɔ kɔ. Erm, wo date? Oh, dabi, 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 me date, me date, but ah, wohu sɛ mempɛ sɛ eh, menka ne sɛ. Me me yɛ ma ma yɛ ma yi nsɛm de bɛbɛ this time bɛbɛ bi mu saa. But sɛ wanya aka awie sɛ wo date. Oh sɛ. Ah, wobɛtumi wobɛtumi aka date a nipa koro a wo date no ɛyɛ ɛyɛ Mary ana Mary Waddle ana. Oh dɛbi mi ntumi Mary ntwam pra kyerɛ sɛ nipa a me ne ne yɛ adwuma deɛ nti sɛ me ne ne twam pra ɛyɛ adwuma na me ne ne mmienu yɛ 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 nti mi ntumi Mary de ntwam pra da ate aseɛ. Oh na adɛn. Oh sɛ ɛyɛ adwuma na yɛyɛ ɛnyɛ me hwee no no menim ne boy. Aha aha mepatwa ne boy ne hwan sɛ nka bɛtumi abɔ ka oh bɔ mmɔden oh kyinkyin twɛn tv deɛ yɛ fire o fire mu fire oh dabi wo deɛ bɔ din no ma yes tie me wontumi fa obi ɛfi asɛm mmɛka wo asɛm menim ne boy but mentumi mmɔ boy ne din. Wonim ne boy ba wontim. Mepatwa Kwam Bɔga a ɔwɔ tit for tat mu a wagye din paa ne yɛne ne twetwe nkɔmmɔ. Ɛyɛ Kyinkyin Twɛn TV nie. A Wopɛ sɛ woba mu anaasɛ wohwɛ TV bi ma no yɛ wo dɛ wɔ YouTube channel deɛ a, na ɛyɛ Kyinkyin Atwan TV. Subscribe na share video no ma yɛn na yɛn nso so no yɛmmoa wo na wo nso so boa yɛ bi ma w'ani nnye. Eh, Kwamboga, w'adaworoma, yɛwɔ questions bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ earlier na mebisa wo. Nanso no, eh, amanfoɔ pɛ sɛ wɔn hu wo yie na wɔn hu wo farebae anaasɛ sɛdeɛ wo nso so no wo bɔberɛ teɛ. W'adaworoma, woyɛ deɛn ni ankasa? Yeah, meyɛ Asanteni ba a mefiri Tanoso Abuakwa. Ɛhɔ na mefiri. Yeah. Tanoso Abuakwa. Wo maame ne wo papa nyinaa te ase? Me maame te ase, me papa te ase. Saa? Ɛneɛ wo tirim yɛ wo de o. Oh yeah, sɛ agya, wɔn na ahwɛ me ma maduru baabi maduru. Sɛ me nso mehwɛ wɔn na wɔn nso duru baabi wɔn Na Kwame Bɔga, seesei ara no wo sini wo gu so a woyɛ paa nso amanfoɔ sɛ Ghanaian movie anaasɛ biribi ɛkɔ fam. Um, wo wowɔ gyidie mu saa? Wo gyidie kyerɛ wo sɛ ɛyɛ ampa sɛ um, ebinom koraa sɛ agu. Eh, wo, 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 wogye di saa? Wiase no, Ghana movie ntumi nkɔ fam saa. Wiase no, mmerɛ dane a na wayɛ dɛ, wadane ho bi. Sɛsɛ biribiara yɛ social media, biribiara yɛ internet. Sɛsɛ nti sɛ first paa na na yɛde CD, ɛnɛ obiara na wakɔtɔ CD. Nti no, wɔn na wɔhu sɛ ɛno a wɔhu sɛ agu. CD no a nnipa ntumi ntɔ bio nti wɔn sɛ Ghanaian movie ɛkɔ fam. But yɛsi ano ayɛ dynamic, mmerɛ no asesa. Yɛsi a yɛ premier, wotwa movie a na wa premier. Haa, anaasɛ social media, social media, wobɛto YouTube. Facebook baabiara. Na kyerɛ sɛ ayɛ adane adaneɛ nti wo nso so no wobɛtumi adane wo ho bi. Oh okay okay. Ah Bɔga mɛbisa wo a, sini mu anaasɛ wɔn a wɔyi sini no wo ne obi wɔ asɛm anaa? Me ne obiara nni asɛm wɔ sini mu. Kyerɛ sɛ me no me deɛ mesi teɛ no meyɛ good paa. Kyerɛ sɛ na that time no me production manager yɛ location manager no Me ne obi annya asɛm da, enti no menyɛ ngyedzi sɛ obi betumi ne me ayɛ dɛn anya asɛm. Na wote sɛ sini mu obi tan wo a, sɛn na w'adwene bɛyɛ wo ama saa nipa no? Wotan me a, wobɛbrɛ. Woate aseɛ? Ewiase wotan me ayɛ dɛn? Ɛnyɛ ɔman ba no, ɛnyɛ ɔpapa no ba no. Deɛ nti na sɛ ɔtan me? Enti muhu sɛ ɔtan me a, ntan me, me nipa no, tan deɛ ɔbɔɔ me. Ntan me. Na Kwame Boaga, sɛ obi ka sɛ woyɛ ahomasoɔ a, wobɛgye atom anaa wonnye ntom? Menyɛ ahomasoɔ. Adɛn ntia? Adɛn nti na sɛ meyɛ ahomasoɔ? Kyerɛkyerɛ ma yɛntie, ɛfiri sɛ Menyɛ ahomasoɔ. bebree se woyɛ ahomasoɔ. Ɛyɛ nɔkorɛ saa? Ewiase no, wonam a, anaa asɛ ɛyɛ, ɛnyɛ ahomasoɔ, ɛyɛ gaagaa bi na asɛ ɛwɔ me mu, but ahomasoɔ, mebu Nyame, mebrɛ, mebu adeɛ. Nti obi a ɔnim asɛm biara nim sɛ meyɛ obi a mebrɛ me ho ase. Menyɛ ahomasoɔ. Na yɛse wopɛ mmaa nso so paa, ɛyɛ Ɛka nɔkorɛ saa? mempɛ nnoe. Ɛka mempɛ nnoe. Ei! Asɛm bi wɔ ha a moka a, ɛyɛ, aha, mɛkasa atia. Ei! Adɛn nti na mepɛ mmaa? Ɛyɛ asɛm o. Dabi dabi yɛse wo pɛ mmaa. Dabi yɛse sɛ wogu mmaa so kyerɛ sɛ wofa wei na wafa wei sɛ. Mehwe presenter biara so wɔ saa deɛ o. Tie, yɛse wogu wɔn sɛ wofa wofa nie ɛne ɛne womfa ho koraa sɛ obi ne ne ba. Ɛyɛ ampa anaa ɛnyɛ ampa ɛno na mepɛ ati. Yɛse womfa ho koraa sɛ obi ne ne ba wobɛfa wɔn abom. No yɛse tie wo deɛ ɛyɛ ampa wo deɛ wo deɛ oh dabi dabi no no tobo. Ɛɛm ɛɛm adwuma wei a yɛyɛ no deɛ ɛyɛ duru baabi a. Question bi wɔ hɔ a ɛyɛ controversial nanso no anaasɛ ɛyɛ den nanso no wobɔ mmɔden. Dabi wo se ɛnnoe anaasɛ deɛn na anka wobɛpɛ? Na ah na ewiase no hwan na pɛ nnoe? Enti wotumi fa mmaa dodoɔ sɛn a day? Mempɛ mmaa, medɔ mmaa. Eh, dabi o, wo ara wo kura yi a wo se wopɛ, na adɛn na wo se wompɛ na wodɔ? Baa ahyɛseɛ wo se wopɛ na wonkɔpɛ annoe, seesei ara nso so wo se wodɔ, enti no menhu. Eh, eh, dabi tie, eh, eh, tie me, tie me, tie me. Tie me, oh, mɛtwi afa so akɔ. Oh, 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 kasa. Tie me. Ah, adɛn nti na sɛ wobisa sɛ mepɛ mmaa? Wo deɛ kasa. Mepɛ mmaa yɛ dɛn? Ɛdeɛn ne mmaa? Medɔ mmaa, na mempɛ mmaa. Adɛn, wopɛ sɛ wosua Ɔkyeame Kwame anaa? Ɔkyeame Kwame. Anaa n'asɛm a ɔkaeɛ no bi na seesei a woadwene ho a woka bi? Oh, dabi. Awa berɛ a wopɛ mmaa na wo se wodɔ mmaa na wompɛ mmaa nti no wopɛ sɛ wosua wokɔpɛ obi anaa? Yɛnkɔ kɔ, yɛn, different question. Oh no, ɛnyɛ wo deɛ yi ma. Wa mɛhwe w'aso sɛ. Oh, oh, to. Eh, eh, mepatwo Kyinkyini Twɛn TV. Ayɛ hot! Ayɛ dɛ Kyikyire Twɛn TV nie ɛna yɛgu so a yɛtwetwe Kwam Bɔga no yɛne no twetwe nkɔmmɔ. Ɛm sɛ abufuo yɛ aba nanso no ɛm obi bɛsie ɛm sɛ ɔgye ne ho menaa sisi a ne ho nsɛm bɛsan aba gidigidigidi. Nti no ɔreyɛ saa no nyinaa no ɛwɔ sɛ n'akoma nso so ba fam na yɛne no twetwe nkɔmmɔ. Ɛ Kwam Bɔga, w'adaworoma, sini ankasa ɛboa wo? Ɛyɛ adwuma a ɛboa wo? Na sɛ ɛboa wo a ɛdeɛ bɛn nti a sini adwuma ɛboa wo? Ok meda ase. Wei ne question sɛ obisa me. Sini yɛ adwuma a ɛɛ menka ne sɛ aboa me. Wate ase aboa me bebrebe. Kyerɛ sɛ ɛɛ adwuma no sika nhyɛ da nim saa but ɛɛ ɛyɛ ayi wɔ mu. Fame fame sɛ wɔnam a nipa bɛhu appoint wo. Wate aseɛ saa na sini no yɛ. Wote na mekyerɛ nti no sini yɛ adeɛ bi a ɛɛ aboa me papaapa aboa me paa. Wate aseɛ. Kwame wo nkasayɛ mu no wo se sika nhyɛ da nni sini mu saa na wɔn a wɔyɛ sini a wɔnya sika no w'adwene ne sɛ wɔn fare bae sika no ɛhe na ɛfiri? Ok example sini no obiara ne kwan a ɔfa so nya ne sika wate aseɛ ɛna ɛɛ ɛnam baabi a level a ɔbɛdu ɛno level no na ɔhu sika so mpakyɛ sɛ ɔte na mekyerɛ no level biara ne sika Metie metie wo paa. Ha nti no me me tumi deɛ afei ne yɛwura mu menya hu sini sika biara ɛwɔ mu but ɛyɛ fame ne ɛɛ mefa ne sɛ fans haa ɛyɛ entertain. Ɛɛ me pakyɛ kyinkyina twɛn TV nie Kwam Bɔga sɛ wɔnya nhuu bibiaa ɛwɔ sini mu nti no ɛɛ na kyerɛ sɛ afɛfoɔ anaa sɛ wɔn a wɔn wɔ nkyɛn biaa no sɛ mo tie a sɛ ɛneɛ mmoa bi na mode bɛboa no o sɛ deɛn o Kwam Bɔga sɛ ɔnyaa hwee ɛwɔ sini mu Bɔga Ɛɛ yɛbɛgyaa wo ma woakɔyɛ deɛ wobɛyɛ. Na asɛm bɛn last na wobɛka akyerɛ ɛɛ wo fans? Okay, ma menka ma me me fans nyinaa ase. Me ne mo mmienu gye yɛ bɔ nkɔkwa ne mmerɛ, wate aseɛ. Kwame Bɔgɛ deɛ, meda obi biara ase sɛ mohwɛ me, moagye mo atom aburokyire baabi biara, me fans wɔ biara, Nyame nhyira mo. Ewiase no, Nyame na ɛhyira, Nyame na ɛpagya. Obi ase, I love you. Kyinkyin Atwan TV nie. Bye bye. TV, I love you. It's your boy. Bye.